What did he hear ni da? Ne bia me so ye hia ni. Tamana we hear. E bia me ni bi no. And but me date it say oh be same. And I say you the same. But Bema will be chain there. Never me yet. I didn't know. Most of the time they get intimidated. Okay. So I don't want to put myself in. I was not for ya da say. I say you nua bay. Your friend Kwatsema na oko delay show so. No mo komodie na delay busa ne say obedeti ohiani. Obema woni bi. Eno si da bi. Eno si aden. Eno so one na starting na mo bre. Ena mu nyina mu fefede a. Ba ba bi ono waye na dwuma duru no a onyame ahira no no. Ontumi nkofa hiani. Ena delay busa ne say no say to da bi a okofa wo ma. Asama anya asam kura ena wo skanti na wo skanti on pesa problem no eto no de ida so obe ware be ma no wo bi chen wo no obey anado ne nyina eye pe ne nkrofa som ena sika na sika eto da bi asasem bi beto ho saa yensua de wa kire na adwen me de akwatema kan no me ne ye adwene 1 billion%. So ani nipa no woni na ebre mo bo matodwe e na mo titi mu kakam e na mo ba asembia ni ho na mom se wono wo ba sima wa bre na ho apani sika na fe na yes wo donti ofa be ma woni bi na ne betena enkanya bone ejama ma munsu muntie aha ne hiame wonso ankofo ba oni bi se mana yo ma dwen se wo mo pemema wo mo ye hiafo a wo so wa bra peusika enkoka se ahofenti enya hwe oba wanko suku oba wansua dwuma oba woni bibia ye na na busua san da ne so ne maame yade a wo so be ma na wo betaduro wo so enkofa no da empanifo se ensin ya gura tipen enti se mana fo mo ho adwen se omo mpe ehia fo mema empratwen sansen hye ye wo mu no aburo wo mo so wo be hye mra e de amawo asama anya asam kura ne buafu an kame wo bia ka wo nya bi sei omo so omo mpa wo so be ma no wo so so no oba no na abra eye ba se nya one ne na abre na wo no wanya wa bre ne wa pe osika wo so pedi wo bi na bema so kwa ware papa eye enkonkofo obi a woni bi enkofo obi kasa me bepo no na kurasini na ni betew so a me ma me say emna no mo Italy etesi one me papa wo Italy no o se emani bi wo a hu obehu nkran ni se ne connection man ada na ni kudi ne e de ne baburo chire a odi na ni hu nkran obi we kofa no wafuom ogina fuom na connection mai be fa no sa ma no bedru Italy ho na omu hunu sika no omu nyina huri gira omu kunu mati jeja ama ni nyina e wo Italy ho de bia na me ma meka enso ne ma ni bi wo Italy ho be ma ni be ka se abrochefo ma de o ma soro omu odwe enti se kwate ma se e ma ono wo yo ba ompe hiani menene ya dwen because want to me emfa nkop salum kwaye opedika ma no ntina papai onkotwi o mawira ya prampra se wo pramawire entwitwa enyuti entete lalas ma o se apro onfa nkwa dentist bi enyi usie chinkawa ento shirt papa ma unhye ento boxer shorts papa ma unhye ento perfume papa ma unwu o matuam kankan e ma wo nya hwam na wo mekire wo no abayiwa ne se afa na wo no wa arrival it was one pay enti wo so be ma no wo na ukra usika enkofa oba wo ni hwe e mayiwa bebre siso a wo mo hwehwe wo mo adache se mri ye wo manimu yi e se mi ko school man ko school yi ese mi sua adwuma me sua adwuma yi ese mi pe bibi na me de me nsa ye ansa na madwea wade ho no onim se opi pe ma bi
Baba fana ko tande because no ofene to so onu fo ye kokko enso oni kobo se be ma nyi 5 series anto ama no ankoton krado ko ani a wo popua da anopa ma salai wo mole so omo pedie betena omo wache ekom ena eku enso omo muhye eni omo nyina omo jeje traffic mu na bi ton plantain chips ne wan no ma be ma bi mfa no se maame tina fie jai ma ne ton wo de ane se nwumre no aduane ba me na me medi ya ma ne boso me nsia obepo ne ho firi ne tima be si ne na ase no aka che be ma ne se onye obia eti me ma mrantie ne menua no ma me so am ma me no atu o mofo a me so na me tu mofo mo so mo fam ho adwen obe ma so kwa wale papa eyo tom eni an wo feti nkofo obi hie kukuyo ensoa o topad o to brazia o to manches ne maame yale a o koto aduro ne nua be ma be tententen abegina wo so manisika opesi otu kwan o mo last born ne resource waba o koto trunk o koto mattress wo bra akra no ba ne nwoye wutiri wo betutu wo pe wuntem ya tete ma ne akasa kire mema abiji malady nyakubo nhirawo de anko ye malady ne de waka mema asema mayo malady mema bro mema bre sabe eni pesisu a no wakofa bema bafia ye busa kire hwese bi wo ho na bema nko akonya oba sabe ebi wo no ho de a yesi wo ye opportunist sa bema no yesi wo ye kotobonku na malady ene wama mema eni age ene malady wama mema yenso ye ho atoye de sefata ma no malady eno so sefata mema na mema yi aha na me ka kire mo wo ba bi nyimi wo ba bi nya kwasiampani wo ba bi nseye se na busuafo bi mu mpo wo ho obetimi support se bema malady ye wo ma bi mu wo ho anyame ahira wo mo a komo akomapa nanso mema bi mu suban nye eno na ama ne ema bi mu so take that decision no obabasia betimi aso bema mu apagya na free form ena begina soro obeduru suru wi a afei na wahu sebe eman ketwa ye ho akono afei na wahu se nani da ho first the no sentable space ena dia afei de nani so aboa ye malady ene ye ne because ye kan ye wo genuine ma bi wo ho anyame ahira wo mo enye ne fault to say nyame ahira no so yo ba ye wo ma bi wo ho a leadership qualities e kro mo no wo ye de kra se de nyame ahira no wa pagya a chen eno mo so deserve so benya mema se bi o betimi no ma bobra nanka ba malady mema ye mema bi mu suba boni nti no ene sa ma na ebre because wo hwe ba bi a nyame apagya na duru malady wo de hwe ma bi mu wo Ghana ha nyame ahira wo mo ya na hwe de ebia member bi di yomo awade ase all because say wanya bi enti patu subana wo so da na di no enkanye wo se ka ho asem but e bi kura ne nsem nti no okasa anase o dance ba bi dia efi se ewo bi nti na oyesa enti ye besere yesre ma no so pi se oba wo sisu a mesre fa wo nsa ye adwuma se school na wo for your own sanity anyone kasa wa hoto so my lady edu time bi a malady ye mema no ye woni ma bi anke betimi aye ama oba ba oba sa wo ma be ma demands bebrea na ho akwakọ ye hi wa bre kora malady mema no ma pampom apa bebrebe ye pressure nko a mema ewuo sisi ya ne ye pressure nko a oba na okofa no ebi ni fie de ne papa ntimi anya ama no or expect say wo young man a wasisu no obetimi aye sa de na ma no eba sa na ma ene ye bre enu nti ne youth no bebre empower de because obana okofa no woni hwe awade na se a oba no ne na du ne nsadu e no de baaye yesi wo konso nkopa de mrafie ene ne mabi mu se be dada nkyene ne ade ne edi eku memai enti e besere youth no se ma titiru e man nsu adwuma yo e man fo mu nsa nya adwuma malady mabi mu sisu no mu mpokria twetwe ho kakra na so mo tumu yedu kakra omo so manya portfolio ede na mabrabom na time mu yusu ne se wotoso a ekom ne ho ene ene enti e besere adesua na yesua no da bia wutie malady ye penasem malady di nsem ne maye ene malady declare be ma bia wo hwe me bia no
se wusi so na akwa wade a mesrew don't settle for less Dabi. se man so mo settle for less So mama settle. e ba cho emema yenso yen settle for less my lady nyankopon hira opi Me da si pi. Me da si papa. Me pa cho me se champion brem. Okache delay no me ne ya adwen 100%. If you say ene wiase na ya yetie no sebe obi kare nyame no na obi nyina ho ena ade bi a ya ye frɛ no ahokyere ni animka ne ensemfuofuo bi afiri ne pɛnum no etimi manipa eboto ene sebe wo ba ya wabɔ ne bra a sebe ne na si bibi so na nachi wo bie ono anso no nanim so wo bi na sebe okofa bema bia a wono no ewo fom kakra tembia no nyese bia ma ne kire wo mo ho enso mema ne beka se one oba nani nso ade oba no ehye ne so ena ofense oba no pese ode ne ho ye ne opɛ no ne ade tisane ma wese enu nyina no wankofa sebe obi a ya wo bi eche no se oye oba no a ne chese ye na ama wo ho ato na emema no nso aya wo mo nso ewo sika no yesu ye mei se ye hwe ehu so yie jesu ko fa bema ya sebe wo bo ne bira awi a wotwu mu ne betere ye pa oba hyew so ebi se ono no wabo ne bira awi okura ne sika wo no wonya adwuma na wo ne no etie enti bibia wo hia bia wo tere wo nsa na waje nanso ade ba ko ya na mema ne wi afi ni se wo ba no ya wonya adwuma ya wo tifie no so fa me wa wo nkoda be se enum wo tifie no wo no aduane wo siniama wo klini efie wo hwe be man so eno ni ade eno susu no ya na ya adwuma kese eni so ba ni tifie no so wonya adwuma bia wo be man no wo na wo ma na trafie na ese wo hwe ma dia na no de no afa ne sa na mo wo ya wakwa awade ase na wo be ko aware ase no eso hu se be man no ya aware no nyo na be hwe obusuan nyo na be hwe obusuan ene nu ntina ama ememe bebre no mo mpe aware chese oba no kwa na maami yare maami hia sei na miami hia sei ne ade na yese de atetie na we fi se be man no so wo obusuan o maami wo nuanom wo fa ase no ne di benti na wo kukuru ama ne de ba beso ano ene se yakoso yesa ne ma wo se ema de a ene ya wode ne be kwa achi ne enya bi so a ye bi sa de ahodo no ya ye enkyere kura na ye ba ko busa wo be ma hono mo a to be frank awade ne nya de ya e be che enti entu ye hofo se ye emai ese awade no ya me ko ne be ma no wodi we ba me so ade na me de ba abehya awade ne mama awade no agina se ye hu se nyansa no na ye kɔ ye se ya nkɔ transma be man hwe ye dia ene ye be kura ne hwehwere be man obenya obi wa abonte a nani abra ye ono so wo ba no kura ne bibi to wo de no enyina tie ntu ye hofo se ye oba o se ye ba ma o obi akɔ awapa ye enti enyina ye ntu ye hofo na ne ye de kɔ boama awapa no aba na bibi agina ama awade na che no eno na ye nwene ho na mom ye nkɔ tere ensa la sura la tembia na sebi sof ma medu mebe so a mema ni bi so bu ma no akwase a e kire se wo hu so ba no wo bia ono so de bia na ogifi no bombosia ye mi se enso ntua na be so ba na hwe be ma no abusuafo ebe wiase no ye se wo ye dwa ni akopo oba bi de abre no na ya ho we se enti ama ye nyina ye tu ye hofo so be wari efres wo hiani no hwe ni yie so de bibi ni ntina okode ne wa wasem na mom no ensam ba na wafa na ayo oba so no ya wo so wo kro no eso hu ye se wo kro bia ya de ko nyesa wade no enyina so fa me dase Me so me da so ba ya tetema ni akasa kire me ma na de ma in fact what really topic na akasa aguye nyina ye so na asemwe no adi nyansafo sister ya asem o kan yi no kwasem onye abone o onye abone na eyantiase ye kan tiase a se oba ne be ma ahia no first of all obi anfanto ne trim say marriage institution no eye business me pa chawo se won shadan ni contribution bi a wo de koka ho a ene energy se wo tena fie o sa time na na yesi etufo say oba akwa awade ase kopa bibi bra no
bedofo na na ma me bi kura ekirem say omo different meaning kire say onko je sika free be ma na on ensem bebre but we oba na se wo pa asumdua mesrew ye adwuma na wonsoso hunu se bosomi me nsoso sika kakra me nsoso minyacha baabi enie enye saa de a ebeye den na mema ne nso kwa akofa ma wono eye adwuma eye bema wo decide say me pe oba no atimi bo ne ho so me pe oba obre ne ho ase me pe batcha ne nso se oba wono nso so timi ko etu bi ma ne bene no to de bi e ho nsanka ye nso my lady eda ho because wo ka oba kire na adwene eno no nso na akwa ye hu a mema ne dodo na ate akira na adwene wono madwene ye omo say oba wo bia omu ade no oye adwuma agi akatua odi bibi ba fie won so wo ya ne saa munyina mo gi akatua yi entumi nkoba da se gemfa fon yi nto ha na wono so nka hwe obedi ahwewo eno so ne ade ntina me ka se eye ntiase enti ne ehia ne se wo behia wo bia wo bete wasem wase na mom ne atwa to ne se yemfa pe nkobo pe so eno ne ade ehia ensuo hia de kobo ensuo hia enye ye generation na ya ba ne de entese first na bibia mi wura minima mi bia enchene paste toothbrush be ma tu kwan krampo a wo be ya list ni oto ye nyina de ne kunu na otwika wo be ya list de oto ni fie de ma nkwada hospital nyina be ma ne ba no wabobọ so de akere na gini sika omo so nti ase no but se wo ya ba ya wati so samia bomoden ya adwuma jiska na won so ye kwa won so watimi akobi my lady me da ase so ya da ase na abrampa ya tete ma ne ya kasa kire mema my lady nyame hira wo papa na my lady ade ba kwa mahunu se obi ani beti so a eya asamwe obi ani beti so a eya na me nika nka bi nche menu ano mema ti se ne ma na ka ne se ya my lady o mdika mema bi e kwase abuo asisie pa ye mema bi de on koto na wapam onum so oba wanya nu obi ogi sika kura firi oba no ne namfo de apie no waye shopping de akofie ntie nim so waye yie afi no oba kire oba ne se manya ma omu ho ofe ebi se ba bi otimi kọ no oba no ne tena wa ba wonti oba ne ntampie bi ti be ma nani ba bi ho ofe ene ba bi ho de ti mema no timi sisi mana ma omu mama ne hunu se o ma ya agimi fo enti so oba wo sika na se nei maladi metiasi man mu dia no wo si me amanya misika mabranya misika yi mefa bia mefa de onso wo bi anade wo bi sire me maladi onye boni bia so obi ho atwa ane ade amia ye kuro wonu dia watiri de wahu sa pepepepepe maladi sania ma ekoso yi ama ma bebre abase sa ebi anya akomaya de pressure onyini nuru ba bia ode ni sika aboa ba ma bi ama na ono so abe odefo wa janasim ti maladi sa wo ba na nei wa ba sesa wo ni bibia wo ye bia no enkoso onama no okasakasa enam abrabo bia ono no boy obebo abema bi etine maladi emema mesre mema no se obabi wo bi na se ne wo se wo ne wo ene begura ye besre mo mumra fom wan kasa so pe bibi ye pe bibi maladi tafu ye yi abeba bi wo false line no ono akofa false ni bi na bema ni tia monchi be wiaso ho uhwe nipa bi na so odi wawu eye o bema wo kebi kura busuan fa anya hwe obai di wutum na omra sto ho bi na se adwuma na mo ya no se ne aya awade obo a ma ye ne ho ade maledi obai abewu ba ko miru ti adwuma abedi wunsem bema ya benya sika o matoka bema no sora no de na obai di hu sa etitafu ya adwene ya wui ejane manketo mienu bema ne da so de ne namwa false lie enam so ne warranty store no woni nsem titi ya o pretty store no eti ne mema no munsua nyansa se obabi wobi na so wo fa wo se me no be ware a onyimi me da se me so me da se bi abj asamba ko a eno so ye de te ho na me papa sofu bi kasa eno se ye dia obi dia betu nanim se ne yere sebe osofu ni preachi eno ka se en obi dia betu nanim se ne yere to bon aye problem amano na weye adisua ketua bi aye esua oba ni mu odu
tieni asɛm yie ɛma a yɛmu odu otu betumi abɔn sɛ sibe ɛnya w'anim o wɔto abigye sɛdeɛ yɛdware no so ahu titiri no ɔma ayɛ bibia no ɔmo to bɔn paa dodoɔ naa no oto no sɛ wodwade a ɔbaa tena mimi sɛ medwale a mete hɔ mete akonnwa so but wanhwɛ yi a abigye sɛ wadware no ɔsɔre agyina hɔ atwi uturu mu no bɛyɛ w'ani ha saa adeɛ ketewa no sɛ woanyɛ discipline a ɔwɛdeɛ sɛ nyɛ yi biara ɛti w'ani bɛba nso na woto ahye tom te sɛ abrampa hyɛti ɛti wɔbɔ a woso tietiepo yi wotena ase ɛmaa yɛgya padeɛ no ɔnyɛ bibiara de ohia ne nsuo ɛno nti nam so ɔbaa bie sɛ woyi so flannel face towel na wodwade a baa panyini no wodaa ne kɔ ha na wode flannel no atwitwi na wadaa baa panyini no akɔ ha na wode flannel no atwitwi na afei wasɔre agyina na watwi utu mu wonwie yɛfrɛ biribi sɛ utuna no ɛno na de wɔn to kankan ne ba no utuna no baabi a wogya wo na afa no abigye fa wo nsa ketewa no fa yiyi mitonyame sɛ wobɛtumi ayi agyanan ɛno nti ne tɔ da bi a wadwale awie wopepa wo ho a wobɛtumi ahu agyanan ɛwɔ ta wo mu sɛ na nyɛ na madwale wanto bo ase anyiyi utuna no otopopo chewofu ya wakadua so etiama akesefo desere mo yiyi utuna no na mrantia ne se ano otene o ma heda badwa ato ame aba headquarters ade a rich headquarters say mommy edi wala brass band una be kama ye etu oba kese wadwade ani enya kwadworo nka konwa so sori gina twi uturu mu enkanum owie a yiyi utuna no yiyi utuna no fa wonsa no yiyi ti said the opposite odi wura uturu mu no that's right na clean na mema no bre abi de tew malady nyankopon hira wo malady se de nyame ahira wo personal hygiene ho no ano odin na malady ensem sei no ho ya na edi wa se obetena fi asa do headquarters ye wi ane di wa kire boat for de na asole awie na bratras malady se sie ya wo kasai wo ho obi ni kunu hwe osisi a asema wo kana se mami ya kama sama mami edi adia malady mema ni bi breu abi je sebi empredu asa mani bi tru mu bon she malady Mrs. Sia ye kase trum kankan ti no obi agya ne yere ya boy fra hunto malady edu time bia be ma bi so ogya ne yere a o be busa no a o to be chire because malady se pa se bi obi enum bon o be den wa ka chiri pa ne se ya tete ye abususem ye duabo a enum kankame hu bi da so bi decide ne bodua bonituo kunu enti bonituo halitosis obi tosa ya de ne ma bi egu nipa nim ase eti wani mo nyam so wo kasa na nipa na ise ai se o se apro na kire kwe o se apro na o kasum se jai po mo pen o se apro na pe kisi ona e hwane be kisi malady enti enema bi se no said de wo partner ho a obesi aka no ya asem a edene enti ye besre adofo se bibi sei wo ho na obitimi open up eyi wasotire se bia for to be sei wo ho a mesre wo emfa no se ye bone omna samwa sei the girl no na bibi sa ho obeka kire wo omna samwa sei obeka ne simple kra obeka se ba malady enough for mo
me so mo asam wa be catch no Over catch it all. na woni ni mo asam No so no kisi ko ti bi awo tesu. enye no o kire mo biology fia Oh, what a chere. o so kisi wia no I say oh he say hey omra samra Malady somehow. samoha Oba bi si na bra no me call ni nchen wo frɛ me no wa mabiem. Malady wa fa me ba ko pɛ wa mabiem. e de bo ato mo chi e sua de Sa ni ma we. Go Malady se pa so ba be ba won nchen. ai bi je na fasi ye breko Na enema se ni betu ahwan. Obi wo hɔ a ontimi nya kokoduro ma bi. ti esre situ ni yenya ye mu odu no Yes. uto kwan no uto ne so a ekamia eti tina de bi on ka se BBS things e bon eti uto so na akamia yo ho ye na uto no beye fefefe na mabonten atade hye so be ma do kodam no do buto se wom kai no afa ne nema okura brosai Ochie prebinya. Malady abishira. Ba Malady mi disi ro mesrese be ma se uhunu bibi sa wo ba ho a. Fa nyansa. Ene ne nkasa. Abraham pa so te onte we de Fa nyansa ne nkasa. Oba so se ye kase we kire wa. to fasem na blantras Malady. Malady. Abraham patinte Malady me da sipi me tiretaw. Malady emema bi hunu amane o. Hey, strong when so what do you or say for prayer you prayer Malady emema bi hunu amane o. nana enye izo Asema ade ebesan no yem hyehye o kofie nyina ne yam dwa no. Ana e ma sa no so po mo penna Malady. Malady ayaro ho sem ne ya kan sa no. Malady amesi awade ka on trend am de wa trend be gina be transfer why late Malady awade bebre nyina e magazefo awade bebre nyina enne no wa ye ni o enne en wa ye ni na mesere wo mu enne nkyerɛkyerɛ Malady e wo se nkomu hedade sika kase bi e beto account ma wo ebi se nipa no wa fa ne se simple disappoint no o so tire twi won na se no bet se bibi wo mu Malady you try ya no Malady why ade waka wasem Abraham pastor de o si dem waka wasem Malady asem na no ode o yey Malady asem na no ode ntime abije edi o di emane e besire se adwade na mami ken Malady am fancy abusia me se fitina no adwada ye manu me ho na course a eba ye so ne nsem a ebubu ba no ye hwedi onyame be ye na ye ka abotufo asem ne kwan a ye bum na ntie ifa so ne kwase ebuo na ne botufo mpanifo executive ba me ho me office omne abije se no kranie de me ye no aso mani na no munim da se oba bi be soli sei abeka wo masem e di ama wo mu na esi boat no eye efri Estonia e di ni bidia en wo di ama Africa ha no di ama Nigeria ni e na Ghana ha nyina Nigeria na sabe wogafo ensu didi ni amanim dia na chese woga na omupa ya omu demonstrate bi wo me fon so no na chese Mr. Champon enyu pipipi ni abubonua ka beto kuma ma na mrante ni yadwuma yihu omu yadwuma gu because at the end of the day no sika ni nyina akodi enkrofo yi ho a omu so nya Ghana fo no omu yi o ma sesa ne dollars di akomu kuro eti yegusu e kase shazi shatawale die no ebeboa nanso onu kwa shatani so ntimi agire aban ebe so na sen na wo boa no enye saa frustration se womu ni sabotage a wo mu be sabotage no aduma no ontimi eti yesre se eyade a aban ni be boa shata wale die yi ne wa ya grace ya bre edia dia
me pa cha say saban ni so shatade anim na omo boa no na eno wo fom no ye bie mu a emaburu no bebrebe nya adwuma ye eno kra be ma menya adwuma anya menya adwuma anya no eswate eti yesre yegusu eka se shazi o shazi opresi shazi no aban mrem no me boa mnante no na twamenefo no yesi ba ko bi wo efre no black ride na ndem se central region na shazi na mra kumase emperifon se shatawale abehu wom omni na didi mu nkomo e kyerɛkyerɛ niam bi ese okoye na em se nya ba akofo adwuma eti yesre wommoa abi je said na wo bi okay na se senior freak my lady ye do asipi me say enkrofo no bae no mani age pa na mo se aboa wo mu pa mani age pa che se enkomo no omadi adru ba bi so makohu omamu mpanimfo ne ade bi anto mu hunu se my lady so e pushi sankomo we no na ma endaso aba na ye besre oman mpanimfo se efri sese no yen kasa ye de no yen promote ye de sele no mu chemu no se shatanko as an individual eye se opushi shagzina Nigeria fo no are dominating more enti ye wo sika bia ya no musu etuama Google na omo de ye adwuma no enti omo hye de pushi drivers bebre ediko new eyini so a eba enti onye driver genuine driver o ye adwuma but because of say Nigeria for no pese mono ye frustrating munti no no pushi a lot of drivers ediko new app no so enti ubetua sika eni se utua enti untimi manage app no enom so omo ne shata mo tena ase no omo say some loopholes bi o ho e wo se omo ye hu adwuma na we ni nyina no as an individual no so yes adwuma na ontimi enti yesre aban say yemwa because all can no so omo platforms so omo nipa be 1,007 and over omo na registered omo ye registered omo ne na mu kra na de bi omo ye na ya areho my lady ride free ha no they call so fly baby at the office one e ba ne phone so 59 cedis 59 cedis no na sika e be kwa branch no ho ye 43 cedis of which mu 17 cedis we say no agent yate wate me see ye free we so ye be kwa agent fo ha epedan wo mu so kura bonua wo di siri patirim so wa kwa me say champion say dan be ma 2 million na agent akoka chese betime nya 4 million amount so on 2 car on top petrol onye maintenance otiwo no nya 17 cedis na nipa na oye adwuma na mawiem no ne petrol no be wiase onya hwe so enti ye besre we mu nyina ka kwan a yetimi de ema youth no so enya adwuma maledi nyankopon hira opiye wo adwuma oboma o my Ghana ni asantema ye da se case number 1 akwasi adubofo empanifo din pa no free buy masse masse besiase ogina mu se complainant one wo bo ne kuradu wale wonu so masse besiase kwa oda you go ejadu bofo na te say my lady already adomi ho ye pa yo ya bible kuran bi focus ya kasa prekoshina abodu ane cross opede the Bible na akoya asole be ma fefe the pacho me nkwa asole oh adai wako bi no waja sofu bi atwadi sofu bi antwi mi ni mi ana me nkwa asole bobo di akwa asole why Bible say nyansa fiti ase na igu so why fansa to so bodin eye me bodin akwasi adubofo mikra Bible sa sama meken nukre trodo mi nitro onyame boa me erade boa me order eja na sembe my lady di kan me chia mo na ma chia ahwefo mo ehwe sumpa mete ma se besiase na mete efie ne ye abrosan na mete soro okay na barbering shop bi wo ase efie na ase mi fi ra barbering shop na boy bi be ye adwuma ohonom na nsan no be yitri work and pay okay obeyitri na me ne boy no me ye ni good said ye be ya obeye aha ne ho be ha no honom na barbering shop wan so na ya woda obewia no barbering shop asem no so bar
obewi anope barbering shop hɔ na order ya ye barbering shop ne say chimben hɔ nti order hɔ na door ɛda chamber hɔ epie efie hɔ ɛna efie hɔ nso sɛ de hɔ sitian sɛ onte hɔ a ontimi ma abrosan no so na beginning kra na order barbering shop hɔ no efie ra no ontimi nkodware no ne bathroom ntimi ye na odware obi kom na ma ne beda no sɛ hin obedware waje obi so hwe wadwuma ma wa ma ne ba bi obeda na obedware nti na odware wo uncompleted house bi wo ɛhɔnom na me hu ya na me ka kyerɛ sɛ o aya wo mmra so wonye dey emedware me ye bibia ama ne kama wo ye okay na kasa nye mu my lady me nso no me ye be ma kunani yira wagya me am kura be 2 years ni kafra wagya brazen nkra mienu na nwale foforo me pa cho da bi ebe wale ni edure de 2 years me bo me ho modini bia se obrefo oba me bo me ho modini na ma hwe nkra no se de be ya omo so da achi nya de enye basa nti be 6 months ago na me ne boga bi adi enkomo kakra fa phones mobile phones nti boga ne bedru ye na me ne ko kan phones no asem na ma to phones no de abe de e de abe se me beton me to phones prada na emo mi bibia ebe ya yi bia na ebe bo amama nkwa no so no ala bi na ja sa na makupeja phones yi dia ba besi edem na ameto mepunum na kitchen ho ne bathroom ho ne de ekwan da ho abo en otimi wura ho anytime bia ti kitchen ho no ya ye exit bi ewo ho no ma electrician be wura ho my fix electrical fault bia say boy ne back kitchen wo pie oba ho pie ni nyina no say boss pie enra makokrom me ba around be 7 to 8 me ba ye na me dan no gate na pia ko animu kakra nti ehwa na metia mu frɛ me fiera na yere no ofie ana me so oba na me patron from adin bi abɔ efie ye wie ya na eno so wo da bi adai na me se ne onra me ade to oba na kyese gate no door na pem ko akire kakra me di key hyemu a embie ana me am de force epem no na me bie me wura me bedroom on na kyese walutu phone no kakra maton no aye 12,500 Ghana cedis America no so any phones over 100 pieces wasesa ni nyina hey woni ono oh na munzo mu nanim ne ase ya wo akiri woni ono ya friend say omo friend wale hey tieni papa ya papa mi busa mu na say kromfo kakraka pa chese ye nim ena say na ye neneto kromfo kakraka pa na brampa me ba dwuma me hu na brantie bi subo fruit e wo me area ho ti dan no bi me hwa no pa no se de nsuo no weda na ye na bo fruit ne so na e ma homete na me friend na me say nto no na chi bo fruit no se na me so only 2 million na on fa nche ni business mu aba mo ho manim an na ni atete ni su na ye de buy baby ti na ye ba na me hu se ba kon so bo epru so bo fruit me ne me driver ta na me say ata eni ekropo ha no bo fruit business im nanti omo ye pa na omo so ekwan na e wo mo akiro no omo na omo ye kwan mu bi na aso ma astopo kakra na maami bi chi bi nti ya omo tete wo kwa no na boys na akɔgye bo fruit no mo ton ɛna ɔka kyɛm sɛ boy ba akɔgye maame ne bo fruit ɛde kɔ a wanfa ama wo ei kɔgye bo fruit no ma gwase driver bɔtɔ ama banche so ama maame ne wuro bawo ne bo fruit wo sibu hwɛ nipa ni mu paa wɔde ti TV so na bra ofiri he minim baby ofiri mo fa obi wadwuma mu saa minim baby ofiri wo be fa obi wadwuma mu saa no ese munye obi garanta a obeba be gina na chi na obi aba na mafa no ekwa be so na mu de fa no okay me de me hu ya no se oye adwuma ewo na wo fie wura ne so ko hu ni we
boys bi wo area mu ho mo na de ne brain no se onim ayi se me fan sa aye se obi ayi wuda na won se nipa ne ye good na ebi a woni shop bi mu oba na ebi a obi nso pe any papa na che say de ye beden ya ye papa eti boys na ba asa na mabusa wo ya busa boys na omo de omo ba o de boy de ba de boy na nkasa no omo nhyɛ da nim no my background bia sa ha no ofira na obi amuni ba bi ofire eno ani wale muni muni din a bibi say nipa no magi garanta magi ne Ghana card oso ahunu we kone yaw abusuafo am wa sente be kwa kone yaw yesra mo boys e wo ho boat driver mo ma me kom ntokwa ma mo nche no ma ye ma mo no mo nche no ma ye kronfo tachi am wa wale kronfo en oda TV suyi wakofa me ba shata wale din kwase asem kronfo pa obema kronfo akwaji obi mobile phone 100 pieces wakotete more than over 100 pieces egu bag be kolakim ya wurade nyankopon yesram o mo amohwe yen abrantie so mpade adu akiri mo ma yenya adverti mlana yemebusemu asem abushafo hini ni Adazoa Ministries in conjunction with Women of Faith monthly prayer marathon enyansem ketwa yefrase na every 12 October kopem 17th October ye bompa 7 days of calling the favor of God enyansem ketwa our platform no so enyansem ketwa na me nda no aye wie no de ebekwa akwie no culture center kwasiadan ho ye kobi anopa no nso kopema anopa no nkron edonchiri mienu empire bodin gidi boni den talking ye baby cloth and our pregnancy kits and so dey ba ka ho ana bra na urade de obegina ho se bra na beje no asem aye kasa ho ye eye adwom oha aduonu nson akiri pomiensa Psalm 127 verse 3 also children are heritage of the Lord and the fruit of the womb is thy reward me pamochaw monka mo ho na momra obabia wo awo ho hawo urade efrew na akasa fo yedi fo pa ofrinka beba minister IBJ beto nyuma wo manya na kye na maye ya grace ka so obeba man yesi akye me pa chaw ne to sadre adom to fo so Audrey Japan minister Audrey Japan Trinity Presbyter chairman one me ba beto dwom women of faith os indeed the Lord is our victorious bana ya video ni audio ni ready pe na wa de atum na mejan Dr. Grofine Efrey Grofine osu moja so ate Grofine kete so awo na kwaji bi wa sole afiri aso kra Grofine ya ne de wanum awo ntene de Grofine ya de wie na ho towo Grofine batan wa wona pese opi abonten Grofine ye bra ni basa Grofine ye bra mu dududu Grofine bufa so kwaji Grofine bi digital Bible center ye ne de aba koko na ye kwaji bi 0244596532 ya pa chaw wawie o de atu okay Kojak Farmer yenko hosisi kwaji bi proko kwaji bi ebejai kwaji paste ni bi ebeyi usiase amasi nyina ifita no waser kama 0531069945 me pacho Learn Dutch GH yenkonko sua bi Jama kasa ye koho A1 A2 B1 B2 am yakusua edwada kopem ya wada no pa na weekends agrekenzema ebura su school mu ye kosisi ye East Legon Obojo American House 0274545771 ya yanko Kingdom Herbal Center. Yanko sisi Any the Kingdom Garlic capsules any bitters. Ye kwa jibi. E pato ye mi booster. Kwa jibi. E be stress fruso. Ama wanto. Sabro. E be ko. Unanu sai otititi. Ni nyina be jai. Kuma bo kinkim. E be stop kra. The boni esisi ntiri no mu. E be ko. Any friend cholesterol no. Ko ne nyimfiri ho. Pacho sa wono garlic na mpane pampan no a. Kwa je capsules bi. Ya atomene bi ama wo. E ye kama. E nyansam ketwa. Da krema so a. Se boko. Sada na Kingdom Jensen Power Capsules. Bema osisi yade nyina.
Tremendous capsules. Na tu nam nsan yade. 0597298855. Ya yantio bacho. My Lord is anyway. Sister, to a woman of faith, the Lord is our victorious power. Anyway, you mustn't drink. If you know the rebound, so I know the if I saw you share my dance, you gave my money, and you know 44 money. I won't cause some kind of pipe. I should not pass out the courier, upon senior Russian on from query. If you are putting the many 3 days and magazine to 1 week, you feel okay. My name is Pastor and rather, I'm sure. My mentor test kits na member, yes, school fee. No shady. Because the way I'm learning, better make hospital answer. Tienda na tu. Machine na mesowe na test. If you test you positive. If you are me, when you can paint you but block you. Over about 1 year when you go hospital. We did call your baby and mom you drag. We knew ovulation na me said the new person. Mama si baby enrollment in the doors to mommy jai. To over there 1 year me go hospital dana. Mama the creative platform here. In na you buy your butcher you know. Sister if you are missing na me ya mama me. Besides so the brother so a lab technician ti. Ko woman the blood and so do. And see positive. Na chese dia wo hono no Awurade guso eye adwuma e wo man of faith and now the frase ye pa say ma 86 ananyam ane o ma ye bom testimony dio o nyina ye o ma wo okay o ma wo na ye bom testimony na enti Awurade guso ye adwuma nti 18th October Awurade be nyame ampaya ebedwa e wo ho ya fa kromfo no eto so no ye nhwe ya Awurade na wo ne kura wo nyini yo tibra wo mobile phone so na wasesa na ne bo no be say okay ebetimi cost be 80,000 800 million yeah be me kura fo ka wakofa ba no be 800 million because boga na it's saying phone so ne hu nyina aka no na 97,500 Awurade baby o abamu ego bia ofa de call ye no 12,500 enu kura 120 million no 125 million enu kura nya sabketwa na oye den hu se odi bibi sa aba ho dem o me enya wu fra bonten ba obeba bibie obekotokoto abeje wo ne ma Monday yi kura Monday yi mi si for no say bra ene de miniska wo me hu na me man niska Au, eni pe di bone. Ti ebusa mu ano se omo che se dwuma wo di ano na obetimi akotokoto sa be 30 years no be dia. Omo nim sa no de ne bre wo. Omo nim sa no de ne bre wo fie wura. Enya sa omo na de ne ba. Omo ayeka no. Aha. Area boys no a omo wo ho no. A omo nsu nimia bi a omo hia me a bi a bra sei na enti ano afri nra me nae makochini sa tinka mu nyina makọ we wakwatete so aton tinka mu nyina boys na lead me ne makọ wo nyina boy ye nipa bone eje nipa be ye papa biem na abrampa Mr. Champion mumre mo na me de atokrodo so mama me da se pa so mama oh enipa ya na sino yakopon so ese obon yen se ne seso no ya na hu mobro ni nti mobro bi ewoyi mu na wo nua bi nso so a enam sa dwempa wo tim nti wo pese wo ye no good na mpre bebre ni sankrofo no so no ya na wo mu ntan kura adwempapa ba bia ya wo dware ye na ya na mo kan spiritual marriage wo dware wo dambuto bi mu hu bi ebetu kura ware no ena owure ye hu ne mobo ena watwe na be no ho
ɛna wɔ use ne kitchen wɔ use ne bathroom ne ade enti no was steady hɔ nyinaa adwembɔne na no wɔ hidden agenda ɛna wɔde baa efie ɛhɔ no mo na ne mpɛsɛ me ka ne sɛ eduru mpɛmpɛnso bi a yɛsoso no yɛyɛ papa no a yɛnwene ho kakra na yɛntwi break kakra na yɛn steady enipa no ansa yɛ na yɛtagye enipa di dodo wode obi ɛba wakwan mu a ɛsɛ ɔto bo ase na woyɛ investigation ɛwɔ n'akyi bisa ɛno so duru mpɛmpɛnso bi a Ghanafoɔ deɛ hyɛ sɛ asɛm to yɛ ansa na yɛkɔhu wese no enti no ne mebɛsɛ mekyerɛ ɛne sɛ papa yɛ na akɔtwe wese nyinaa ba abrante ne hu sɛ papa no n'ani afie ɛwɔ efie ɛhɔ no mo enti wɔbɛ fie wɔ abɛtetɛ no na nyɛ wɔn mpo na nanka wɔbɔ no po efie wura no ankasa ɛna wɔbɔ no po na yɛ sɛ wo deɛ ne bɛbɔ mu na kyɛ sɛ katri nneɛma short fiwura no deɛ ɛm sɛ nka ɔbɛkyɛ kakra wo deɛ simple na wɔmfa nkɔ tenka na wɔmfa nkɔ baabi a wote yie kora ɔde bɛkorɔ so border wo baabi a yɛ a wɔpempem kɔ no a ɛno nti ne yɛpɛ sɛ yɛka ne sɛ akoa no mo nyɛ n'adwene sɛ wɔyɛ smart because sompa nkɔmmɔ deɛ edu sompa tv nankasa no eduru akyiri pa ebia ne sɛ obi sɛ wɔn ho no wɔ bɛkɔ a ekura bi ase no ɛno nti sɛ ne sɔfo ma me kan yɛ no nkurɔfoɔ di ne ho dwuma me yɛ very sure ɔntumi nkurɔ so ɛnkɔ baabi a na kurani deɛ bible no ankasa aka onyankopɔn nsa ɛwɔ akurafoɔ so ɛno nti wɔnhwɛ adwen papa a wowɔ a yɛ a wode hwɛ nkɔdaa yi sɛ menka abranteɛ te sɛ wo fɛfɛɛfɛ wogyina so paa me kura me yɛ abrɛ mu sɛ wo ho ɛfɛ paa enti ka bi nya ɔbaa bi aware no ananka wo kɔ na ɔba na wo soso ma ne wo nyina wanyɛ ɛno nti onyankopɔn nsa wɔ so me se akwa no yɛbɛkye no na wɔne bɛtere yɛ pɛ so a phone so no so atɔ ne bie so ane deɛ bɛ ɔbɛtua ne nyina aka baabi ne hɔ ayɛ a yɛde bɛkyɛ no wɔn eduru sei no a ne yɛ kɔkye ne wia na bɛhu sɛ sɛbisɛbio wɔkɔ dua to wɔ nipa bi a yɛ a ɔyɛ ɔfɛrefoɔ ɛmma saa de biara da ɔyɛ nipa bɔnefoɔ ɛm so de di nkurɔfoɔ akyɛ ɛwɔ ne nsa no ɛno sɛ ne tie bia na ɛsɛ yɛ koa no ne yɛde no ahyɛ mu until sɛ ɔbɛmiti conditions ɛyɛ a friends phone no ɛwɔ ho no ɛnya deɛ sɛ obi agya no nti kwakoma to yɛ mɔto so dwene na nkɔla no wɔn mo tewte wokɔ yare a wɔn ho bɛkyerɛ wɔn mo onyankopɔn sɛ ɔbɛko ama wo aba sɔfo mame anim ko adeɛ ɛno ano no fa nsa ɛtɛto wɔn na bɔ mpaeɛ na nyɛ gyidie awurade bɛyɛ wate medase sɔfo mame de ma no ɔbɛyɛ abrɛ maame medase na krakye enche bia yɛbɛbɔ nyame mfa ho nsie dwoodwo ɛnɛ ɛnyɛ nyame mfa ho nsie dwoodwo nyina na awerɛho bra yi die ɛnyɛ ma awerɛho da san so ɔyɛ akwada bɔne ankasa na nnura bɛrima bi de ne nsa hyɛ n'anum sɛ ya ɛnɛ nso bɛrima foforɔ asa de ne nsa hyɛ n'anum yɛnhwɛ biribi yɛ o mɛrima a wɔtwa pictures a wɔn de wɔn nsa toto wɔn ano no adwen papa de adwen papa ni wɔn tiri bi ne krakye ɛwɔ sɛ krakye na ne kyena yɛ etimi so ne mu na yɛde ne ma mmra because obi ntimi nkɔyɛ ɔpapa nipa yɛ aboabɔne yɛn nyinaa yɛ nipa soso hu nipa na ɔyɛm hyehyew te sɛ wo yɛ papa kora na wo hunu sɛ wo yɛ papa no nipa bɔnfo bi sɛ ya sɛ bɛnketechi akwada obi ehu mɔbɔ ya ɔno abie ne pono ama wo hia bibi kora otimi kɔ ne hɔ dia wo bedie mpo nipa no etimi ifiri ne bottom de ma na ade nti na nsa etete aduane ama wo kɔ akɔka yɛbɛsɔ ne mu ankyɛ yɛbɛsɔ ne mu na saa de we ya abra ya ye menya hwe se besi ne ye wona bra gye se opa ne ho achi na osesa because minim nie nti a obi pa ba ya opapa obi behunu umobɔ na bɔne ɛna Ghana ha sikasam ho den sanko abɔne dua kunu okunu so asa akam na nko de code atufu so bi so metua se nana Abraham pa ba kyerɛ ne ko sabi kwasa pani we wu na busu pani kwasa mfo mu emfo bi aho timia kukuru fon ekola kema de adwane adi sika ka ho de yɛbɛsere bɛkɔ so asere tiefo na yɛn so yɛma yɛni na hɔ enye obia na yɛbɛyɛ yɛsamasa yɛbɛwiawo adɔfo no momoa na baabi ɔnan bia yɛnte ne nka ne yɛnso ne mu na ade a wayɛ no awerɛho papa yi nyame nhyɛ ne den na ɔma na koma papa yɛ de agyaayɛ eti bla ɔfa na nadwo ana
na wo na wo ni fie na me di fie me ko krom awia me ko krom ti wo hwa a mo ye sa adwuma na awia no nti me bedru fie around be na wo ni ho a obi ani fie ho me pa cho da bi fie wan kasa no efie wan kasa de den say unti fie ho a complete house ayewie complete house gate down security fence bi ewo esu nyina nti se unti fie ho a dene se obewura fie ona campus obefro soro okra Abrampa Malady me ba anti bra said you dey phone ne bra wo se de on dey say ogini sika matua ne ka watua ne ka matua ne ka matua ne ka o yire saman keka ne ho wate se on se make se be buso mi nsiani phone so no de ba o obi a no o de ma no na me ni din komo se o me kura no me pese nka me ye bi nti ye ne me boaboa me ho se de be ye oba ya ankoye se enko de emu obi na me magi na ma mani skasa na emwa se de be ya next time bia no awurade yesre wate bla on se won kwasole Bible say unfa amuntutu so dudu nyina amra made kradem na awurade ntra me fi na meyi odidifo afiri wadwumam ka utua untutu so dudu a contract nka meje na makoko tu nyame ama se onyina so no nkofre ne mrew on se woni bibia ye digina so kontokwa eto da bia ye nkwa asole kwa wo Bible say mra dokase wuye no Petro mu omukofre Petro bae no omura dan na dokase wo mu no omupamu nipa na odam o nyina e na Petro ka che Awurade se Awurade maame we ono no nwene ntade ehye ti se wo wu a enye Awurade nyane no ti eto da bia ukura bibi ne wakotu atsiem afra Awurade se sempa ye amekoba ma we e de na me de ko kire agiro nyame hu mobo Abrampa bremu Malady me da sipi nyame hira Malady edi kansa ne beba abrantie so no ye besre ye nuanom ye papa nom ye wofanom uji obi wa adwuma mu a Malady hwehwe na kira kwan hwehwe na kira kwan ene nipa bonifo nti Malady on se advert bi da yayi so wo beje fo ese fa Ghana card bra Ghana card ne kire ba bia wo firi wo fi awo mu nyina e wo kra yi no so o etu di adwane wotu ani akofa papa wo akura ase de naba so ahu manya we nyina no anse wonim yi ene fie wura so agye ne na fie asebi Malady obi an haida wontimi nwuram no timben ho wotimi wuram ba fie de Malady se ne wotifie ho wotifie ho na mesre Malady hwe abrantie ya wo da TV so yi ewiase nyina hweye onse omubo okuro bi din eho galamse enye na ewo ho kono ya ho no eti sabrantie sa wo de akogalamse me na me be ka che no sabrantie na tete so aton na nimu hwiase fu kwan wodi tantan wa na nim hwe ne nsape ho ese wate hwe esense ho hwe ne nsama no ne nsama no enu ani aboa ayi kwakuo no kwakuo se bi wei ni se hia sika so onim do wonim aduane di nim sika di asu won pebrempa adwuma sa hwe na nim Malady hwe sabrantie yi wodi safo su na kwasari a ho kwotete so aton fofofo na Abrampa man kan che men ka story we bi nche mu da se obi na me wotachi ma me ye store ay store wura no Jimmy di ntiri wo ni no de share me so obi baji bia na what the amano e no obi abaji bi no this kana ma me se champo me send this kana koma store ekudi obi o store wura ne de kwaku manu e na me so me wakola bia obe attachment wo me former station me de ne ye ba ne kum so de kwaku manu se ma se no na me send ko si me so a wo hu se scan me na ma send ifru ho na ba ejuma ruade nipa kron de so de scan na ma me ti de me so num se 1 week me wana me da raba o ni na me simsa ma nu o si scan no na me so da ma send da o so me sankan me sa ko he me phone so a mistake me frame ase o se oh ma sa chip nde ba yi abubu ma to abu kra me price se me ni tachi ma biem na me de care de bidi abankran me bo mi sabre fama ne no to e ha ho kwam tie me kwam tie ko no se hye mi oboa sada no yi scan no tachi ma bro no be from one gra line na me se to na godi ene e dia prosifo
That time no me ban so agent so do say na to ada. Na to ada pa. Na me be tra car front no ko kire me. Otwa 7. Ah ya me prosifo. Ye ko ya oni fie ho. Ye ba na prosifo ne ka chem say ohini ni. Ye nko henso aheya tachi makrokito bi so henso aheya minu malam bi ho. Na me sika. Ajira kami si basa so dem bi. What say sika we. So ofa me si basa so dem bi mu da. Me ko malam bi ho. Na abrampa edura na jona me tra form obi. Na me start say me ko tu na me. Na me so nkai. COVID ba ye na no obi enkwa sole. Me sika nada. De bia na me de me offer say everything. And me tight the commission house. Wura fi. Na me kaka ba bi o bi akokai no. No family. Ko chia person so. Mu no. Fa bi sika mre no. Na e kwesi ada. Assembly si Friday, Saturday, Sunday. Monday me fu ye juma steps ahomache me ko kind news. We say we offer. Asampani no. Mommy, I say me mates boys ni bi na sika no pa no mine ba century ma send 3,000 amount. Next getting 5,000. I send 3,000 amount there. Man carry you send 3,000. Now me 2,000 so na me ko tua ma. Papa no. Every 3 days ana 20 number. Na pra wa wu. Obewu. Na abram pakasa. Eti my lady, say branch America na semi. Na wo hwa be man kronosem a ye ka ho asem say papa yi ka say eye ni su ene ne ban. Obi wo Facebook o say friend Emmanuel na no chiro so onim bride bofo. Okay. Also eni papa. Na also obo ni pa. Sir. My lady. Everade hu ya mobo wate. Na kwa sampani ba bia waduro. Garam safe wa mo hwe manso. Mo peyasem. Kromfutachi amwa walei. Okra mo ba fun so wa tonton. Watete so. Obi a wagina treni fia na doye. Be me krafo a wo hwe ne ma. Abrampa. My lady, ejimi dia me wale no se di no akofa no na emetan. Sa wale ne da no so na ode nam na ensamfo ne krono ana ye na dwuma no. My lady, se uye kronfo a onze kronfo owu woni nsa no owu. Se subanfo wei na be ma sebi yanyum abusum enkono. Ba wodi wo se abrabofo ana abebo. Umpebre biabo. My lady, etire yie enka ya dwuma pa. So ni mu yi na wo trase yi asua nyansa de nyansa tonwa maladi ubetim de abobra enei wo de krono na asi wani so ana wo nam abrantia sebi kurani wonu didi ama ne mabia di ese hu mobo ema obidi boni we na de ni maladi we mesi asem bia ni ho a epie free na num to abrantia so anya adwuma kurani no woye no de o o se wakotu no bible se sofo ni nti wakotu no bible na wie ba kurani no woye no nyame behwe ho ma brantie yi ba bibio na mu bia maladi ba bibio na mu bia kronkro ya srawa ani samosemo de ne beba na so be twintwa mo matriculate ekifani sunkuno maladi he papa nya hwe aboni nya hwe o abrantie so nko asori na dia abrantie wo ye yi maladi eti ni baba ti mabuo ni babiem abrantie yi kronosam afafo ekola kma obi busa asem bi ehun hia pa maladi mitia o se phones ne bi ye de phones e bi ye iPhone 13 Pro Max goro maladi tranye sa phone ne kra no sa iPhone 13 Pro Max mi anchi akwai eye asombie bi na me hwehwe no me baba ko ne me wofa ase ba ko ntem e na me je sa phone no ebedi ememe ho na ba asa ba ko pese obu ba ko kwase a na me je phone no se wo discan ba na me je the money via na me de phone aye dey amma phone be di me 2 days pepepe afaka ho na boy na fa sa phone aye dey aka ho na de ayin bi Samsung phone bi o your friend OnePlus Motorola phones different types apija ikola keneko ojijiye oyi me the rapper abobobom to ojiji ni nyina anu aje ikola ken odem mo ikola ken o se fa ne magum maladi nti sa wale ya me kana simi maladi se won manfasi aniama ne mano maladi baby onamu bia no maladi se ne nsa kopo obi ade bia monyire ne tan na brantie yi so be kwa so ya honko so be sombo so honko som
malady wonyina baby ye abrantie nya de wozo fa ne wodie malady de ka na wonyam woni hwem we ka na wodi wa bibi abrantie nsamfo a wodie yi ani sam huna wadi papa yi betena se amafo na yira na asesai fo ne de anyira ne si ye mane nansa na so wanfa fo so na ma malady de besi malady baby e kwani da bia no abrantie ye be fa so amani dimnika de fo so na begu o malady ya said mo obaya malady baby e kwani da bia ye be fa so kay mpo no nim na busuafo de a malady yakoto omanim wanya busuafo so no abeba na sa ye be ku ma firi abusua ne ho malady he malady ebre bia sem bia ne ye di nkomo kan no eduru baby e be sa o wole ne da no so na be ni din ya de hwehwe ne ye be hu no wodi jamna baby e be fa bia mfa esem hunu ani samfu no wodi enne nipa bam pebre me bia ba no mayi o mutiri basabasa na be ma no obona sumbesia ekwasi asem ko a se ya no omde nam krom ha kwasi asem se ye ana omde nam krom ha malady efe sabi anke nipa ni di ma obi ni a boni se ne adi tuaneka boni sei ene adi tuaneka na malady nipa we tinase etimi tofun we dia malady efe wotimi tofun we adi to aduane dia malady eye enye wuo no so awuo wei enye wuo no so awuo do twese kai enye se kan no na ekuno enye se kan na ekuno nipa boni fo wei eda so de tiasase so edidi de asie enye papa nkwa no de adi no eye ni sua owo mu no enye papa yi kwa no wa ne sa boni wei malady ya se ne nansa ekosi duada ofa fo so ne mra ani skani nyina metu ba bi eda etisa malady ba bi kwani da bia baby e kwani da bia ya de papa be fa ho ya de ni be fa so amna ko hwe ne fon so no malady ye nya ma fon so ne nkada baby a blantie wale ene nam so tetefo no so tonwo so ya ni da yo mu monike boy emema nyina sorry na mu nyire no emema nyina sorry akoy malady ya koy de kwani ya ho ya be yire no ya no fan be koy ya honom ni ya nyira blantie hwe nanim wei nanim basa na nima se nyinya bi sei na wei esusu ewia wa malady duru ba bi aye o eduru ba bi mu oya abrante yema ne fa no hu ni da kanjin eyesu kroje pacho osifa ya de bi adi nsuo yenko gibi ya obrema UGC Tafuni road abewo to kwantano so ha yenko ho sisi 0241449191 Best Brain Publication. Yenko kwa gibi mayema. Watinti mu ngoma. Eye kama. Basic 1 to 6. Ni mani nsua. Ni SHS. Buso. Textbook boa kodano na dwene no. Na dwene mu da ho. Ebi wo se da achi ba bia ngoma atua na ni chi. Wa du ho da. Lawson about center. Delay my capsules. Any Lawson law care. Kokwa gibi. Lawson about mission. Ebe boa wo. Lawson product wa kan de abomu boa Ghana so. Owonro. Me gina omu na so me ma so ye mesima. Kama. Ebi eto na duro tu aduro bia. Ubenya biato. 0242133577. So ubetumi ananse don hwere aduonu nan. Eye yas. Obra wabu nsa wa kokuduro mu. Eye yas. Ose gas aba. Kokwa gibi. Sanse wa tenten. Ani mfimfin die. Ani enketoa. Kokwa gibi. 0501390337 3P garlic mixture. Eye 3P. Piwa ke fo na afrei. Yenko gibi. Ofra ekutu. Eye 3P. Kase amroso. Eye 3P. Teshewa. Eye 3P. Sano na itititi. Eye 3P. Eye mashoso. Eye 3P. Ebo aye mi booster. Kwa gibi. Aboa wo masoja fo wo moja no nya nwodene. Eye 3P. Eye busuan chemfa kwa. Efie bia mu hia bi. 0248928824. Me pa chow. Ya advert we twama me why no moje. Heroes of the Region Conference. Where you Blue East or say Widows Connect Africa or no man akabo so or boy ura no mabaso special guest of honor ne your Serge for ampem anye amwampon tabrakon wenchi manhene nana ya adansi puduo ono so ya odumase number 1 hima obrempon nana kwasi buanu ono so baby afei nana adoma afrakoma otosumienu ono so ebebe bi nana efia mponsa mununkum nkyira hema ena adofo nom ne ewura nom bebre ena saada no wonom babi Dr. Bat Patrick
Libertin on the director of finance now san sponsor Jumedie no Widows Connect Africa me pacho Jumedie ba so Sunyani Technical University me that 4th October or say red carpet no be start enwumre no numpa mu na main event ne frase no nsia kopem no ndu ti yenkoye adansefo e wo Jumedie no so ase bidima fo se wani amawo Dr. Time da so ojini hudie nti obetwa brato yade so mo yade dia na no nkyere se wonsa wabu akwa agogo he yenko sesi na onso okọ onhwew na ho ento 0244774282 me pacho jino yenko gibi wose de adi moko ani je na hye afrafra ni nyina obe jollof ko gibi obe de yi ni nyina da kwan papa eye kama eno an ye de e de soso bronya enu an ye de bedi ti bomode so obe jode bra me ma kwanye twato na wasre Ghana fo so obi bia da nani agbo abrantie so esre no omo nche no ma ya na omo nya place fa so tri omo fra sompa pacho adesrede na mde beto Ghana man nyina anim se ekwan abrantie de mafa so yi mesre obi bia se be bia obi abehu ne bia no oma sompa asonte ene Ghana a police for mesre omo bebre na ebi ni ba bia amekwa akofa biem so omo amoa me a emu be den ti mesre yankwa homane so 0554931931 0548931931 when you try to swap mon free production line no nya number we production no mon fanto so ma una mon free number we 0509 438 507 obi a when you try to so wale okrekra mobile phone so awoton 0509 438 507 brafa number ni tudwa why odie no my number is 0242 04 85 64 0242 04 85 64 obi nsha dan so mefre se wa hunu to mfes camera oni bia ode ba ti so ni pakro ode be yo business en ye mo yanko amane so hello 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 Adam Mame ya jumpa cho di yentiu good afternoon thank you Dr. Sophia yo yentiu and now you are the man chalma me the more another thing Adam Mame you tell me we the million chance man the post le jana no me obi wo ha check your money to the card ya it's also for post le ma papa mo ni number no after the mo but they won't be able to get the phone number. So I know so far phone number. Listen to me. Is somebody the number now? Hello. Hello, Henry. Pizarro. Mini aba papa bi. Entio. Henry, Mr. Chedian Ponyanko Ponce, on shira no nkwatintin. Chance adwuma wo ye no eso ani. Na wahini ni yenua branche ya dia ode die papa yi duru ba bia emabunu bi eya de de sia foforo kwan chance obi ba fawo na obaye ni sei de ebe duru ba bi no se obi ono so pepa ya ofaso no obi san no obo no kwan bi so a no odwene ho na ni nyina mu no ya na omu ye saade we nyina ye yen awiemfo ma no ane yenwene ya ho sabi mprediasa na kanya sa oba fawo bi ade abra epanika se me se unwu ya unim di obenya enti esre no sompa ekwa akiri ba bia obi ya no no afa na homa police fo nya sa so a ade na wasa no onsan fa metu ba bia eda na wonya na sumdwe ohini ni Pizarro Kinkas Macau yeah that's it hello aja enti o don't phobia na bon sasa yo kuna we de ase bitwa ase o be tiato mi na okano wata mbali tori na okano why we can't tell now kate na ebi won ba na nyezo obi e ma na omoto bon no nyezo kafra me ala mi ti ma de nse ate ba te obu e won ma o to won na won de we ba je
I can be clear. I mean, Gary McCaman and the 3 days. I mean, I don't want to yet. So, I don't know if Hey, yeah, some. I be joking. See, I can't be asked. I was so much more. Yeah, that's it. Walk over. Hey. Na many be oma bodamana. Hello. My lady. About the Ready adumo. Where you bema escape bullets. Now, I want to do a bossy coffee room. Yo, Bora, we. I answer the whole brinke. Yo, will be a console. Ma, I never asked you what was a good position. So, a credit as a friend of Freddy. No, and a son of Mamo. Me make shop on my baby. So, I'm about the shop. Wow, who woman would not be a chomo. And I'm looking about 2 shop on the King Committee. I could be a shop on one real. Go to Canada, when Yano, cabbage. Who comes what a couple in the Mono. As well as shop on Ama, and so you're then women say that's from Banzo there. Ella go over the winning. It sounds like when it was a good one enough. Ona Atimu Fatano, where escapable of the chair IB, Benjamin Yajuma. Yeah, that's a pa Boras. Hello. Hello. Pacho DNTU. Pacho, your family man. Pretty man can see. Yo, ain't you? Mammy, I have the man in our church and the man who works in our church and the way in your the way in your pa. If that I can, yeah, the church and the man have been on shore. Don't for being mobile phone. You're opening up some of what can this. I'm a papa, you. I'm a papa, yeah, papa. Or one in your trouble, she may be ordinary. To me, I kind of now what you call on the new about your mama for the Marcy. Yeah, that's it. Hello. Be my 2. Hello. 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 Hello, good afternoon. I have to know about my interview. Now I'm Pocho. Miss Afuna, you too born. I'm a union boy, papa. I'm a young answer because I'm getting an perfume radio. Everyone of man, they cannot so true for one so quite. Eh, not today, no too bon. No, one now so. It's a man, Tiziano, I'm a Yanadiciano, a descendant of Wood, I did do another other never ya. Put from Robert so that's it. Hello. Hello. I told you. Abusuafo da me mene da. Enya asem keto aya mpacha ehun adwuma me. Ye papa ya de nyina wo hene ba Dr. Matthew Poku Prempe. Or London, Manchester. Okushia MPP for our Manchester. I da me mene da. Enti no wamunye enhihye kama na omunhia no na de wone ne ho a ode bre wo no no omuntie na so pem ohene ba awia ba bi a wo bia unua ba ohene ni mechia okwan sonko so Manchester fo nyina se omodo na omoje wa wetu me pacho the boy fashion masumudie Fendi efe papa ai Fendi jewelry earring and a shaman and the gumin saying na free the boy fashion Auntie Doris or mani entry or ni bra na no manager fee omo makola also penny bako do mo tu cry oba ubenya bi na nso wakoton kakra ubedi enti abusuafo aha na de sompa nkomo no ebesi sompa nkomo de Ebola